nyina nani free bone kwanso ne nyina meso mawurade na wo abebu wiase te wi ho dia waka Jacob Bachi so won na tiefo so nyankwa yewura Yesu bani yentena wasum yemra Yesu da amen amen yo pani Jacob ya dasi yo ya bompa ye wi ntu Nyankopon ti asefo asempa no na eto aso ya bo program no ewo Lawson TV and Lawson Radio ewo social media no so amwahwe program no se Kristo ya domo a ochina kwasie na otwe na empabokasi yi eba so ewo Kumase Sokobai Wood Village Bola Junction uti hona program no eba so nti obi a opese obasa empabokasi bibia no ubetimi afa number no a eda Lawson TV ase no nti ufa number we na ofre ya ebe chire Kumase babia empabokasi eba so babia ofiri babia no obetimi abetena asori fie ho kopimi se bewie mpabo no abesa ebeja ukwaye a obesai akokrum ampa ntimpabo no timari atoso no eye Joshua chapter 5 verse number 9 Onyankopon ka che Israel for say enana mamini Misrim so pa no afiri mo so na che se nipa ye wo haw pa ampa nti se o haw ani amane bi chichiri obi na Onyankopon anya ne tumi so anya mfi so a unya sundue emfantena se ebi nti mpabo ye mpaba ye gina Onyankopon tumi so na o haw hodo a asu nipa binumu a emom nya sundue no Yesu Kristo dirimu afiri nipa so nti mpabo no be hyase ochina na otwe kwasie ebeto aso akopem efia memenda no pa nti kwasie ada no e 6 to 6 na yapon a na fi agi ahome na kwasera na adwo no so ya watching at kesia a deliverance service botana yeah juara so mpabo no beto aso ebrada ebeto aso ukuada enya senketwa kwasera na no pa no ya wa kwankira ebe dia hyempa ebo na se mise mpabo ye huhum mpabo a Onyankopon be gya ne tumi so abense nkyerɛ nti ya wa kwankira ya be hyempa abo na se kwasera no ukuada so ya wa kwankira ebe ye ana efiara na dwo no a wo kyena kese no a ya di wie no so ɛno so anya senketwa nti wa haw bi atena wo so akyɛ amane bi atete wa kyɛ ebire wei ana sese oba True Faith Church International yewo Kumase Sokobai Wood Village oti na ubewura sampa abemu bi ibewie no bemu sampa Onyankopon ti asfo otumi opade mfa ba ne nche amen mpaba we ni nyina so pa no eye tumi bia ya janom akwa gidi bedua ye musua edi nkiri manya no eno na ye gina so ede aye sampa bowi nti nansan tiji samede ba nyina no mama wo hunu se abusua fifiri mu no ye abusua Honi nti se abusua Honi no enipa bi na kwaji bedua abusua nim omo awu kwadadaada so tiase yes ana adane hohombone a edi nipa nya e abusua nim ampa nti wonti na ya tu ye nsafre Onyankopon nkrofo a ye begina ya fre Yesu Kristo tumi na sa tumi na edi nipa nya no ye gina nyame asem so abre na se ampa nshiranga Kristo dida amen nti na message amene brama to din se abusua Honi ama Bayie tumi abetena musuanim abusua Honi yeah ama Bayie tumi abetena musuanim so ati ase yes Bayie afiri abosonsumu na bae
Bayie if you abosonsum na bae nti so obi mane free nyame akwa so na okwohwe nyame fro pa na onya honbone ampa so ta say yes nti sa ahoni ya ye janum ani ye mpanifo kwagire bedua musuanim no anu na de Bayie Tumi abedua musuanim nti emusua ewo Ghana ha no musua ewo akamamu ha no aya maako nwotwe 8 bia Bayie Tumi wom bia Bayie wom Bayie no so ba mu ache hallelujah amen na Bayie no amfiri mu yensie no a Bayie no ntwe no ho yensie nipadua na Bayie no ntwe no ho antwe no ho sa ya no ko hye mo kire kura Bayie no ba mo kire ho eba wo munu no ho yeyiu ni abade dawa Bayie no abegira wo munu no ho tomo de fu no wo ani no o me di adanse wasema meka ho yede watu adaka mu adu kwasie no na Bayie no esi wadaka no so no kwasie ho nti yede wasi amana ma yebekata oso no na fe wa mani mu so nti opagani mu a no otwa na ni kurukuru obi mu akowura ewazie ho me na meka kire ho Bọ́ọ̀dẹ̀ fọ́ bá ní jẹ́. Amen. Nti o tún ní sọ abusuafo na báyẹ no. Tẹ́ ni mu a ní wà kó wúrẹ́ ni mu. Bayie ohun no. Yes. Nti ahoni a yẹ gyanum kó tún ní bẹ dua musua ni mu no ẹdi Bayie aba musua ni mu. Nti ama nipa bi brẹ. Bra asọ mi kẹ́ ọ yẹ ho dansini. Zọjà sẹ. Yes. Na sɛ wobɛtumi firi mu a gye sɛ wotwa no ba Kristo nkyɛn ampa amfa ba no nkyɛ amen nti Onyankopɔn ka sɛ mi kyerɛ Israelfoɔ no Bayie wɔ hɔ Bayie na ɛyɛ adwuma ampa Bayie sɛe adeɛ bɔde mfa ba no nkyɛ amen Bayie tumi te sɛ nipa hyɛ berɛ Bayie tumi brɛ nipa se so ta say yes Bayie timi bowura wadem na gu awade no Bayie timi obi tu nsanom Bayie timi obi akromfo Bayie timi obi adwamanfo obare fa ba nche amen ntima semato din sai Abusua Honi so ta say yes ama Bayie Abɛtena musuanim Tumi abɛtena musuanim titiemiye shiranga Yakob dida amen to yame ka se mi kire Israelfo no ebra no omokọ bocha asase ne so Deuteronomy chapter 18 verse 9 the family prophet Jacob kwame bachi ampratum mi firi kumawu wura so mi kuro mi ho mi baba firi asate mampon yanga Deuteronomy chapter 18 verse number 9 asai wose se unya duru asase Awurade Onyankopɔn de ma wo so a ti otwede Onyankopɔn ka che Israelfo no se sabunya duru asase a Awurade Onyankopɔn de ma no so a ensua manama na chiwade ne yo ensua manama na chiwade ne yo yes na je se amanama no wo mo aye chiwade ye janum aye chiwade ampa bɔne mfa ba no nkyɛ amen yangwa na emma wonhunu mu obi a ɔma ne babare ma na ne baba fa ogyem nti Onyankopɔn ka je Israelfo sɛ Israel ni bia nhwɛ yie na ɔma ne babare ma ana ne baba mfa ogyem ɔkɔmfo a ɔhyɛ abosomkɔm kɔmfo a ɔyɛ ɔhyɛ abosomkɔm nti kane no na obitumi kɔtu bosom ohoni na ɔbɛdua omu a na Tumi na ka kyerɛ ne sɛ ohia nipa mogya na ohia no ohia papa no a ɔkɔ bosom no aba hwɛ no bɛti na ɔde agu bosom no so nti Onyankopɔn hu sɛ saa deɛ wei ɛyɛ musuo ampa so ata sɛ yes nti apan Israel ade ɔma yɛde ma deɛ a Israel ni bia nhwɛ yie ampa na ɔma ne babarima na ne baba mfa gyem yes ni abra nwumere yi wurare mfa ba ne nkyɛ amen nti ɔse
ɛyɛ adwuma ampa na ahoni a yɛagya no ko tu yɛ bɛdua musua no mu no ana ɛde Bayie tumi abɛdua musua no mu a ɛdi nipa bi nya nti bra tɛra nwuma yɛ awale a wontimi nware yɛ nyinaa ɛnyɛ kwa so ɔte aseɛ yes ɔbaa bi awɔ musua no mu wawade wayɛ ɔho adeɛ a ne ku no ntune tumi sɛ ɔbaa bi abɛbataa wɔ honam fam ebi ntune ɔbaa bi atena pɛ na sɛm asi na ɔbaa no agya hɔ kɔ obi warew obi ɔbaa bɛma ntimi ntena ne nkyɛe nya bibi o honhom no bɛma bi aware no ayɛ ne ho adeɛ a wɔyɛ ne yere honhom yes nti honam fam no bɛma bi aba wo nkyɛ so ɔbɛwarewa anaa ɔwarewa ɛsɛ awadeɛ no gu ampa mese ahoni a agya no mu ɛkɔtu bɛdua musua no mu no ama Bayie aba musua no mu ɛdi nipa nya nti ɛna nwumera yi tia sɛ me ne woka yie na bɔ mmɔde sɛ wobɛhwɛ wɔgye kyerɛ kwae anyɛ sɛ a wonya asomdua wɔ asase so dabi nti na yɛde nanso mpabɔ asi wɔ ɔkyena no a wɔtwe ɛwɔ Kumase nti babia wɔ biara a woso amanneɛ biara bɔmmɔden sɛ wobɛba saa mpabɔ yi bi ampa yɛsogya no dendene nya sɛ nketewa ɔbaa bi saa ma ɔhwɛ mu wɔ region baako ma region di wɔsi tumi bi na da saa ma na ɔhɔ anase hyehyɛ no ɔfam sɛ mmɔ mpa ɛyɛ apiti ayusu ɛhona ma ne o ɔsɔfo nkwasi asɛm baa ɔsumnyansa nim bɔde mfa ba no kyɛ amen yɛnga ɔkɔmfoɔ hyɛ bosomkɔm kɔmfoɔ hyɛ bosomkɔm ɔbaifoɔ na mede bɛkasa no baifoɔ ɔbaifoɔ sɔte asɛ yes yɛhoa nyankopɔn na ɛkasa no o nyankopɔn te asefoɔ na ɛkasa no yes kaa na mosisi twerɔ Bayie wɔ hɔ Bayie hɔ yes abɔfoɔ ɛkɔ wura mu no abɔfoɔ ɛkɔ wura mu no yɛ baibua wɔ hɔ baibua otua na apurugu nti sɛ obi nya Bayie na ɔbene paa ɔmo na dɛre no ɔdɛre dɛre sɛ gya ofiri pa tibiam na ɔkɔ tibia foforom na wɔdɛre na atigu fam ɔkɔ meeting no sɔta sɛ nti yɛ brante a na ababaawa na wotira nyɛ yɛ ne yɛde wodi kɔɔ na wonim Kristo a ɔmama wiase aforo ampa wurade nyankopɔn mfa ba no nkyɛ amen mɛse abusua Honi ama Bayie tumi abɛtena musua mu a ɛdi nipa nya di nipa nya nti sɛ tumi wadi wakyi anasɛ sɛ atwumi a ɔsɛ bɛsɛ wadeɛ na sɛ onyankopɔn tumi amɛboa wo a wodi agorɔ nti onyankopɔn ka kyɛ Israelfoɔ sɛ ɔmkudu amanama no asase no so a ɔmfoɔ mmɔmɔ na ɔmkɔ ɛsɛ kyi wadeɛ no bi nti onyankopɔn meyɛhu sɛ Bayie wɔ hɔ so ɔbaifoɔ yes ɛyɛ adwuma yes nhyira nka nyankopɔn di daa amen ɛmuna bi kuro bi kaa na ɛda kurom wɔn sɛ fas na kaa hoɔden kaa no tu firi kurom wɔn sɛ ɛbɛ Kumase no ɛna kaa no bɛhwe ase wɔ kuro no nkwantia tena kurom na sɔfoɔ bi wɔ kurom wɔ na sɔfoɔ no te kaa no mu
abafo okromo se sofo ni drum so aka and car be hwiase wonkontia na sofo ni how much okromo do ama sofo no kokoma chale pao nyampa bo ne be man ko kasofo ni wi Bayie se ewo mo bin kan cho se bibia ni ho so ta se yes Nyankopɔn ti asefo a oye tumi hodemfo Nyankopɔn ti asefo a nimu na bode anya firi bae no o se bayie wo ho bayifo bayie wo ho ya djuma yes Nyanka Nyankopɔn di da amen the Exodus chapter 22 verse number 18 ti Israel mu se Nyankopɔn kasemi to fa bayifo yengo Exodus chapter 22 verse number 18 asai Emma oba ayen tenase do Nyankopɔn ka je Israel for say ọmọọmọ ọba wàá yẹ anyan ẹntenase jẹsọ ọba abẹyifọ ọmọ tí ọba bi ní ọbẹyifọ a ọmọ ma ní ntenase yọọsù Bayie di nsẹmọni ampa obi hwẹ ma nyumire yi deɛ Bayie ayɛ no Bayie awurɛ hɔ mɛnti bɔ sika tɔ ne nsɛm n'ani kyerɛ nsafie so beteshi na deɛ awurɛ hɔ sɛ yɛfɛ no ɔtɔkyɛ ɔtɔkyɛ ɔkɔ a ɔte wo na ɔtɔ nsa no kyɛ saa obi a bia na wonu bi sɛ sika ne nsa yɛ a ne ho ntɔ no dabi adeɛ kyɛ a na ne nso ate no wan na fo ɔpɛkɛ sika kɔ akɔ adwuma no wɔnya Bayie nye deɛ pirikyi kyɛ ɔka kyɛ sɛ brakiso nkyɛe a broda ɛntwetwe ho ase wate twetwe ho ase bi wɔ wiase a ɛdi nipa nya ada na woyɛ adwuma sika ntɔ nsɛm nyɛ sɛ woyɛ sansane o wohwɛ sika yie but sika ntimi ntena wo nsɛm Bayie tumi no wurade woyamabɔ amen nti woyamabɔ sesae ɔse ɛma oba ayɛ ntenase ma ɔba ɛnya ntena se yes so ɔte aseɛ disafo mo kyeɛ ɔba bi ne ɔbayifo a munkuno wurade mfa ba ne nkyɛ amen mese abusua Honi ama Bayie tumi abɛtena musuam ne di nipa nya Bayie tumi abɛtena musuam na bi akoa bi na abusuafoɔ bɔbɔ sika no sɛ ɔmfa nkɔ aburokyire tɔno no kɔduru a ɔmafa maame nua wei na wɔsumafo no yɛ sɛ abusuafoɔ no nya obi aba baako ayɛ dɛn ɛkɔ akoa no kɔ UK ɔkonyame aboa me na kɔduru UK Heathrow airport ɔmo asie fi plane mu a ɔmo kɔ wɔde sɛ immigration hɔ deɛ hu yɛ asa mfimfini hɔ no akoa ne tiri si hɔ no wawuro tiri si hɔ no wawuro na mamofo sɛ bɔdamfo bi afrɛ mu aba haso ɛnya bɔdamfo wɔ ha ɔduru a ne sɛ owura tena ase plane na ɛsɛ aba no a yɛkyi ne wura mu ɛni tia dɔ ɔte ya ne sɛ abura ya noa nsuo ne nwunu aso tani o so te ase bofuro tena ahyi o ya ne so sɛ wan wensa saa wi wale mfa ba ne nkyɛ amen abrante baako ɔmo gyegye abusua sika maa no so obi mfa no ntikɔ a bɛpem nnɛ yɛnte abrante ne nka biom so te aseɛ nti Bayie wɔ hɔ so te aseɛ ɛyɛ tumi a ɛwɔ abusua mu a ɛdi nipa nya Bayie so te aseɛ nti sɛ Onyankopɔn tumi amahwɛ mu afiri mu a na wotu ɔmɔ no siw so a wohu anigyesɛm wontie anigyesɛm wɔ wiase da dabi was Bayie bu a atena abusua no mu nya bɛ sɛ 400 years Bayie bɛnya 400 years bɛnya 500 years 600 years abusuam sɛ ɛda a ɔpani no abusua pani no kɔtu Honi no ɛba bi dua na abusua mu hɔ a ɛna saa tumi no baɛ ɛna hyɛ aseɛ sɛ ɛmfa nipa so ayɛ adwuma tẹnɛmu akyɛ nti wewu a na firi no so na ba wɔ su wewu a na firi so na ba wɔ su nti obu a wɔsua so ne Bayie nyini osuanso ne Bayie nyini diago bɛha wo paa nhyira nka Nyankopɔn di daa amen mese abusua Honi ama Bayie tumi so ɔte aseɛ yes abusua Honi de Bayie tumi abɛduadua musuam ɛdi nipa nya obuadeɛ mfa ba ne nkyɛ amen nti kane no ɔsɛm ka kyerɛ sɛ Bayie no ɛfiri abosonsom mu na baeɛ ɛfiri sɛ obi kotu bosom Honi de bɛsi hɔ no ɛna ma saa honhom de fa no Bayie no ɛba abusua no
Leviticus chapter 20 verse number 27 Ojakopo kasem bi ye fa me prophet Jacob Bechi me na wutie ma nwumre awo Lawson radio 96.3 o hwe ma Lawson TV o hwe me TikTok ATM o Facebook ana nwumre yi me kasem bi a kyerɛw ti asem yi now you buy a bema fa nyamso patrase ne mo oni mire mpaibo yes abafuo be dunya amen amen yango Leviticus chapter 20 verse number 27 osai na obarima na oba de bisa na komu homu oni mu no duase barima bia ana oba bia de adibisa obi odibisa fo bia baifo odibisa fo bia baifo yes me kobisa no de snap akokɔ hye ne motuom kosua kan okoba ifo nchai okotona sab ekoya west do boy de busa fo bia baifo ampa problem from ancha amen yanga na obarima na oba de bisa na komu homu oni mu no di barima ana oba bia adibisa anase akomu hu woni mu no kum na wonkuo na wonsi wabo so ta say yes ye wo nyamopo na gasa o munkuo munsi wo mabo na wo moja wu antifi go sango fane nya papa yes tolo masi pamu fane kura Bayie Tumi ode papa fanya papa Bayie say ade ampa Bayie brani passe Bayie se sa shabre ko bode tebiam se ni pa no nyam so ta say yes ndiya me say nyame bo a wo kyena na wo twe adagie ni bo shasase so Sokoban Wood Village bola jana me ka kyerɛ di bia wo hwɛ mo mfante ukwapo so unkwa wunya na munyi unkwa na munya binyi wode boat ni si won se nsuo no so a na ba mfo ne pam na me ko wodi agwari betia na ne namburum so dia se bia ko na ba nkwa afa na ma ba ma fi obi akua ni afia obedofuo ne kase no sa afa ne nsuo nto so dia se yes di ye wo obi etima ko kokoko fo kakraka kokko ne nso akate asini na so we be my be ne baba mpaibo so ta say the man say me bre ma do kokko fo kaka kokko ne ntimenso le ba say e wono na ma kokko ne nso adaya o si afeso papa no tobo nya tade ma no enti o ma kokko ne nso do na ma kokko ne nso na je ja wo de wo sempa kono ko pego ko pabo sian ko to ayi tade ma bara we ja tade ma no ma kokko ne nso mo su kokko no su nyina kokko ne ntimenso e jano si ya su ntimenso o le fane ma di agoro be yenye juro wo yei usua de pa bo mo de pa su ntimempaja Bayie Tumi akata so woni mu kasa pao but ntimempaja dabi so that say yes ball woni mu bo but tim bia bako bia coach mpoasem aso nya bani bia o shiranga nyango podi da amen oba be hweme be ma o wade wo asedi bia no wa wonya asuku mpawasem nyama bi nam sumu a ayi adwuma we see abusua Honi so de ade ama Bayie Tumi Abɛtena musua Honi no a ye janum duadua wo musuam ama Bayie Tumi ayeda Abɛtena musua no a edini panya sheni paso tibi kasa no mu de se de ekoso bora mfa ba nje amen na abaifo no omu hia anadwo da suom no muhia ndomo kwa ya mfa so hia Psalm 59 verse number 6 ya from a prophet Jacob Bechi me na wo hwe mo Lawson TV ATM Lawson radio 96.3 me fi kuwa wura so baba fira sante mampon ampa Kristo ya domo a ochira na wotwe ana enanso mpa bokase a ye wura hohum mu ama Yesu odi enuma bubu mpokyere ne baso tiba bia wo bia no obetuma bakun ase mpaba no nya mpaba ketwa ye wura hohum mu asurafo twedi ampo ama odiano tumi so apam Bayie Tumi a edini panya afri nipa bi abrabo so ampa ama kwa mu adahama amen yango asai Psalm 59 verse number 6 asai na wasampa nyumene do so arai wasampa nyumene do mo anwumere anadwo no mo hia anadwo da suom
na ho ato nipa so biada ane omuhia nipa bia wonya da wie a woni tumi wo nipa dua so biem woni ho biem dino bia wonimu nyankopon na woni nyame bambo bia no ofamu da dia omboni pe bia omutimi di ede to so do bi daaye ene ede yade ko wura nimu so ta say yes obi daaye ene sai na djuma eji na djuma sade afiri ni nsam dofo yesi wa emutra nya izao dia kenya mi asam kirawa tia sabri tuwa na mawa nyankopon mu no maba nshanga nyamiri amen yanga na wasampa nwumre di abaifo no omu hia nwumre na oboto sakraman na oso omu yade omu mpoto sakraman di omu de frɛ omu no omu poto se akraman yes di kanea ne ewo kura ase no to de bo na woda wona anadwo no nkrama be posa sankrama na epo no so no wode to wona mfam nkrama no po no a omu de ne different nyam be kire de ni bia dabi nyam kire de ne wo so no ya so no ya so bai obi obayi ni bia beje so obaji so asore aba amba o ma connect ana me ka kire nshiranga nyankopon da amen to so obiara na wopoto sakraman to wo mo poso sakraman na wodi kromu tinhia na fo mo nam krom ho mo de amane egu nipa so okronim omo ayese omo awade omo ayese omo adwuma omo aye be omo abrabase omo ade yade to omo so omo adi nkugu to omo so bayo maza omo yi wo mo ho do free wo mo nkrofum wo mo yi twa wo mo suo ko ya kontrol to ne mani mafie biem omu akontrol mo gira na chi so ja say yes doase so mo be hia omo poso sakraman na wodi kromu mu tinhia e fo mo nam kromo hwe wode wanu wuro kasa do mano wuro kasa na enkrante wano do mano wuro kasa yes do mo kasa o mo ka wode fane ma di agoro asase ba ko akogye wuji asase wie hye foundation atiana wadwuma nyina wu be free be pem na odwuma anya ye biem isenkofo nyina sida na twa ho hye kotenam wode no asase da so obi na do so aburo obi na do so banje eyo se ton eyo se jai utim ko jono atu segu hasa asere sa wasa fatroto abefie afatroto na wure ko so ta se tumi bi ye adwuma shira ga nyango podida amen merci abusua honi so ta se yes ama wo mo hiem no mo penam awea wo mo hiem no mo penam awea so ta se o mo ye meeting o mo ye cabinet meeting they said yes dia no yes mo ye meeting o bi ka tane ye bewe nam ene bewe nam ebe nam sankomo didi mu sa no a na maame ba ko asore na papa ko asore se ene mo na Muhammad beba kekeke o mo fa ase bi wo namba na mo kodo o se kodo preku o mo kum ni pa bi ai da no aboa ni ada no preku ni ekum ni a cho na mo awe afo wa na hoyo basabasa ni ade oba konfa no che ni ayi wa ba fie ni ade ukọ ni ade oba ebetia ni kum wawie ayo nam janga nyankopon da amen do bio tia sase we so na woni nyankopon so anu bia no dia banfo pen o me de ya no ampa amen ni problem hia mpai bo ni problem hia nyankopon tumi a o me tra sase we so aso aba tumase kristo ya duma o kina kwasie na wotwe ana mpabo kase na yede esase mpabo ketwa mpabo ketwa sise bra la se yewie na dance pie ye no ya dance ya rare nya sise ye show mama ye na obetwe ska bi amaye nya safa bibi se wati za wala na kupa ya waye onye di ba bia wo hwemi firi bia no wo ofra o se me kwa wa wonye serious ibiri take to claim for abojire ba da wo te Ghana se me kwa wa woni mere Valen manager amen me say abusua honi ama Bayie Tumi abamusua no edi ni panya senye kiso be wo maba wonya ni je wasase so
nyankopɔn fa ba ne nkyɛ. amen. Psalm 59 verse number 7. asai na enkrante wo wano. nkrante wo mano. na hwan na wote. hwan wote. na wo already nyankopɔn wo sere won. so te ase nkrante wo mano hwan wote. hwan wote. mebusam 30 verse 14. Mendika bɔ bane sɛ abayifo mu timi kum. Mutima dane waboa ne yekum. Nti sɛ mutimi kum dia ɛde omu tumi sɛ obia wo ni nyankopɔn so anu bia omutima sɛ wabrabo. Nyankopɔn fa ba ne nkyɛ. amen. Proverbs chapter 30 verse 14. asai enipa bi wɔ hɔ wɔn se yɛ nkrante. duɔsi bɛ bu ɔmo se yɛ dɛ. ɛyɛ nkrante. Nti bayifo bu ade se eguna no mu yɛ nsekai. nsekai. Tubu a wode ne kasa kasa odum ka sɛ me na wo kasa mu akyerɛ me. me na wo kasa se me akyerɛ me. Twɛn bayi me ho adi akyerɛ wo. So obi kasa sɛ bi kyerɛ wo apa adwane. Obi kasa me bayi me ho adi akyerɛ wo a obefiri tibia no wo na kɔ tibia foforom. Tu bi dia wo. So what I say? Yes. Bayie no no. Amen. amen. Yanga enipa bi wɔ hɔ wɔn se yɛ nkrante. mo se nkrante. na wɔn dodom se yɛ sekamoa. Duomu dodom se nso yare ai. ɛyɛ sekamoa. Ne se guna no mu na nim ha de nyina nkotokuro. nkotokuro. Ya se ne twa se me yem. Ana ne dodom no so yɛ knife. Uti agobetu a wo sesi a. Obo otuo wa no wa sɛ wo adwuma. Otuo wa no wa sɛ wa wade. Otuo wa so de ase. No de yade ato so. Enum na nam ha. Nyame wo tumi no ana brebia no obodi bin pound by every sound for we ho the message amede mo anwumre fatu abraba ho wo ye teacher ni wa chira de for the past 20 years ni heke egu so ekaba teacher ni o teacher ni obi a lawyer heke egu so heke tu awoje obi ko a medical doctor we pay awoje the month de biodeka wa bomo se abra scan tell se mo wu neko bama bua wo ye busumi abiatua de kara ne magina yare yetua de kara ne magina yare magina bebo mo yare se sikare hye ya enkwara ne ho ntowo mo sikare sawi a bo na wo ya ho hye ko na wo eti yade ko so de ase na wo nsuso ne ko ne malaria na yare ne ko ya bo ne se prepare ba ifo no mo ye dangerous wo de go bedi woni wonye zanen fo mananja. amen. Yanga Proverbs chapter 30 verse 14. wasai enipa bi wɔ hɔ wɔn se yɛ nkrante. bebo mo se nkrante na wɔn dodom se yɛ sekamoa. ondo se nsekamo a wɔde mmɔborɔfo firi asase soɔ. omo de mobrofo bible ka se mobroni a obi e wonim nyankopɔn asɛm ɛne ahiafoɔ firi nipa mam. awre ho so obi ya brante no onim kristo obi ya baba onim kristo obi ya mame ya papa onim kristo onim nyame asɛm tola no wa tro de madi na na mabosom so tro de madi na malamfo so nti odi sadia me chaba ne manyina braba sai anonyam be nia busuanum bayfo bia gira bonsam aginam bayfo bia yo saye so ta say yes devout and no mo munye black is one chai no anyo nyawo bon yamaba amen. twasai na wɔde mmɔborɔfo firi asase so. ti o me de mabofo firi asase nto mo timi kum e ka so bi mobroni a obi nyame onim nyame asɛm o mobo nyame asɛm to bi bie timi ɛyɛ o sɛde wo pɛ ye mobroni na do be bisaw na di kristo di onim nyame asɛm so onim nyame asɛm de a hwɛ nyame asɛm a kyira kwai di sɛ kristo yesu yi adom a ɔkyena yɛ kwasiada ɔkyena na wɔtwe ya wɔtwe anɔpa tutututututu mesi Ghana ha ba bia wo a wotwem Lawson TV etie Lawson radio na 6.3 bia no bra sampa bo bi number nda Lawson TV ase number nda TV na ase fa 56 no na bra pa bo no bi ye hyehye kwasiada ye gyina mu saa kopememenda 12 April so just yes adwonto don't so just yes evangelism prophecy yes nyankora asɛm o nyankora asɛm ye ni nyankora ho dabi ti tumi bian ho abatima gina ti me say brother obi timi Beni obi akopie Burkina Faso obi akopie Mali Côte d'Ivoire obi akopie India and so still o hana da so because baby na me nyina abayfo ne ba ho omba ho ntifuri wa no obesu achi no kotu abribe no handa so koso Yesu Kristo nko na timi si wo mo no amba dini wa ma tumi sa yanya dwuma no na yanyi ni pamfiri sa ahom ne nsam di obrenie mo ne nyi se wo hwe Lawson TV so
Money say we tell losing radio and you hwɛ mo TikTok, hwɛ mo Facebook, hwɛ baba wom na tia so me kai na Nyankopɔn nya oboafo. Amen. Amen. Na wode mobrofo fura asase so, mobrofo fura asase so, ɛne ahiafo firi nipam, ɛne ahiafo ayɛ ɛfiri nipam, ɛfiri nipam. Ɔde mobrofo fura asase so, nipa bi ni mo wuwu a na nkɔ mo bra nso yɛ dabi nya on krab yewu Bayie Tumi na kunkum mo so tia se nti etia asase so yi hie babbo firi otwedi abojago ponche nya bambo nti Kristo ya duma program ne baso na program no nya nu ho no kuada ebayi aye mpaebo kese kuada wo ye ebayi mpaebo kese kuada bia nti kuada wo no bitima ba mpaebo ne bi so tia se yes ansa na kosiada no ya hye what they say omuni mpaebo Onyankopɔn se ene na mamuni misrim so pa na ya dey afiri mo so ampa rally Nyankopɔn fa ba ne ncha. Amen. Di tiaso me kan ye nya sa odi agora badawia me ma hu fun adeda na wo supen efuna wo so ya fana ko che friji wo no aka se blog na wo ne ase wo me sim me hu fun adeda no a okwo no wo ye ya fana che friji o da ono osu ni sufu ni ase ba se ya so ti ase anya ne krabia Tumi bi na yi na firi asase so twene nkwaso so ti ase yes di brother me say dia koso anya kwa ngare me ba amen sisa dia koso nya kwa o hia Kristo ankasa binsi kwa di bomoden sa obetu anamon na Onyankopɔn gye ne tumi so no twimo firi safo ne sem nhiranka Kristo ni da amen. Yesu by Luke chapter 8 last quotation o pamo ahomboni firi nipam so that say yes the 2000 he say was say 2025 years new so that say yes ye kwa preso mu hwe tama Yesu basa so ko e sam nyina no bayi ho na Luke chapter 8 me hade Luke chapter 8 verse number 1 na ebasa ye che no wokofo nkro nyina mu ka Onyankopɔn ahene no asɛm pa wokofo nkro mu nkurase ka Onyankopɔn asɛm na dumie no nyina ka ne ho na sofo dumie no ka ne ho ɛne ma bia wasan wa hohom mɔne ma bia ware wasan wa hohom mɔne na ma mɔne tete ma bi mu ware bayifo wonim be ma ware bayifo wonim da bia e sika bayi no e charge wo tini wa ngwan wonim da bia wo charge wo papa bi no e bebo nsam wona yire beda no adane wo tani na nyenya ana baba koso na nkonko che papa ne se papa ye bebo nsam wono yire da no wo se rekore ana mama me yire ayesa bi o wiase o ze Nyankopɔn Tumi na sware ye ana ye nsankyane na nka mama na wu obra ne bere nsoye Bayie Tumi no bale fa ba ne che amen. Yesu basase we so no o pamo mpore firi ni pam ampa so ja say yes di bobi wa o mpore ti obi ana ode haw se wonya Nyankopɔn Tumi a odba dwo firi mu a me se wonya sudwe da tuana mo bra Kristo nchai amen amen ɛne ma bia wasan wa hohom mɔne ma bia wasan wa hohom mɔne ɛne wa ho mmerɛ wɔne Maria ɔfɛ no Magdalene a ahomɔne nso firi ne mu baɛ Bayie mako nso na ti ne mu Bayie mako nso huhum no ɛyɛ 7,000 demons ti ne mu na wo so hawa ubebe se nipa unse nipa biem wale mfa ba ne amen ti nyame ma asase atiso yi Tumi mu asase we so aye duoduo nipa mu a akutia nipa brabo obi a driver ni opa kototie roba man ne bedu nyana ka na overheat the brebe ko fitam kototie roba ka man kan ne on sha ka na no pe bedu nwenu na engine start overheat maza enya ba kwaso ya beteza o jorofo ze akwa bi bie sei eto ni esi be wura mu a ma ho popo tutumirika so just yes na Kristo Tumi no nya won sankyerane no jeni found nya odia anya sa Bayie be fani pass adunya unya sundie da ko pemba be frasa so akọ
nyankopɔn yamabɔ amen wasai wɔne Maria fo ne Magdalene amɔne nso mfiri ne mu baeɛ ɛne Yohana na ɔsɔ te ase Herod di Yesu pamo ahomɔne nso mfiri Mary Magdalene mu ntɔnafoɔ mesi anwuma gye nyame asɛm so atwe wadwene si baabi nti sɛ wobɛgye asɛmpa no di na wotu anammɔn aba mpaebɔ kɛse a ɛba so wɔkyɛ no a wɔtwe no bia meso wobɛfiri hɔ no nneɛma bɛsesa wurade mfa ba no nkyɛ amen dasɛ mene ka bi hyiae metuo sei na ɔtuo sei ɔse prophet meyɛ bayifoɔ na mayɛ bɔne na mesɛ yɛ bɔne ɔse me sisa sikani bi aba so ɔbɛware no ɔbɛhu ma me ne mpapa ne abusua nyinaa ma ɔma yɛ bibia wie ama mpa yɛde lesi akoma no a ɔma hyɛ aseɛ tɔ nneɛma wo ana makɔ yi me sista no wodɔ firi sikani no adwene mu sikani no aba so ɔware me sista no bi sɛ me sista no yɛ abɔdam nti mesɛ nyankopɔn so ɔmfa nkyɛme nam so ɛ nyankopɔn fa saa bɔne wɔgyaw nam so woba no so wɔsɛ ɛba no so mama ne bi so ɔte aseɛ metireni no nti mimi ni hɔ a ɔba bɛsima nan na ahwɛ wɔ baa nim ne ne ho ne ne tebea bi a wɔde si hɔ a wotumi sɛ yɛsɛ nokorɛ so ɔte aseɛ nti wɔnhwɛ yi a wobɛsɛ sawadeɛ wɔnhwɛ yi wobɛbrɛ wase ɛbɛyie nti mede masɛm no asi ha mema obia wohwɛ wɔse nti bi ate aseɛ bia sɛ bɛyie nyankopɔn no wɔbɔɔ nipa no wɔse bɛyie wɔ hɔ na ɛyɛ adwuma na deɛ amana yɛbɛbree awɔ yɛ bibi mahamu ama no sɛ yɛmpanifoɔ no gyae nyankopɔn asɛm to hɔ ɛkɔtu abosom de bɛdua musua nim ana frɛ sɛ tumi no bɛdua musua nim a ɛha nipa adwene nti kristo tumi nkoa na tumi berɛ bɛyɛ tumi ase nti bɔma no sɛ metu anamɔ so ɔte aseɛ aba mpabɔ kɛsɛ ɛba so ɔkyene no a wɔtwe no ɛwɔ kuma se Sogba Wood Village bɔhyɛ asase no so wabɛdi nanso wɔ hɔ ne bɛwiɛ no tumi nte sɛ deɛ ɛbɛdwane akɔ amoa nu asomdue medima asɛm asi wurade wo yamabɔ amen amfa ba no nkyɛ amen wontie daa amen yɛwura Yesu a wɔ tumi no wahoɔden ɛnɛ nwummerɛ nso wagyina wo tumi no ɔdɔ yɛn sada nso anam wakoa ndɔ mama so ama wiase ama ma nyina hu sɛ bɛyɛ tumi di wiase na wo wurade a wode wo na sama so nkonum ɛnɛ yɛ frɔ sɛ bɛhu yɛ mmɔbɔ na bɛrɛ tumi hodo ase na mpa abokuru ne a wakɔde asi wɔ no ojana fa wode tumi mfiri wankasa wotumi mu na mane yentena mpaabo no bɛkɔ awie no na dodo nyina nya fa wode ebɛhye wudi ani unyam sɛ ampa sɛ wo yɛ mpaabo tiefo wotumi nti bɛne yentena amen MC amsema mo program ma me na fe bobia na ya fa course kakra nti program no a ore to TV ni so no eno ha na ye bɛyɛ no enye bete sa True Faith Church International, Sokoba Wood Village, First Boiler Junction. True Faith Church International, Sokoba Wood Village, First Boiler Junction. Otihini asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi so yedie abowon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Akamchine. Eni Mega Watch Nighter. Tumini ojadi echi. Awo True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wontumi ene wonwusa ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro, Onyami Nipa, Jumade nyina siri naso, any evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie, Sunday 6, Ekosi Saturday 12 April 2025, Anaponon Kron, Ekosi Awia Nom Yensa, Debia, Asemche Daso, Yefi Joshua Nguma, Etre Enum, Niimu Enkron, na Arade Kachre Joshua se, Enema Muni Mizim and Super Afrimuso, and until a friend Gilgal, the Bessie and Nayara, Kwasieda Yumeno, a deliverance session, and Mega Watch Night no so, a Friday.
Ondu kosisa de bechi. Shanu su se, jumadi nyina echi. Ukwada bia so ye mpaibo. Edano, Betel Asasibo Sheki. From 0243-819756 and 0249-983311. Nejin Chemu. Gilgal, Season 2. Omuni Empaibo Kasie. Komuni muni wa asasini so bubu nkonia. Ochina kwasie na otwe ena sa mpabo kasie eba so oswa ne so bi ache oha bi adu achi ache ne bi adi wanim asa woni ama che abire ne ni bomodi anse ba bi awo bia no obeba kumase na odo ho abewura sa mpabo kasie bi na ebiwie no bohu sampa Kristo tumi eye adwuma number no eba TV na se ofra ye be kire ba bia kumase ye wo no be mpabo na ukwada wo ye eye mpabo ti ukwada wo ye abetima ba abe mpabo ansana kwasiada ya shempabo kese na se nte be fa fefo kakra na fe adwumedi na bana wie number se ne be na utie redo number se 0322 009 0322 009 96 and 65 0322 009 665 and 0322 009 621 yeah nti ofra be fa na ye no adi nkomo na bibia nso ai kama. Hello. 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 Yeah, good evening. Hello, yeah, Pastor, good evening. We didn't baby akasevre. Pastor, me kasefre kode. Meet you. Pastor, me mu wasem panya misha mo koswa koso e kanya mo asu na mi asema yetibi. Wo kode pa ya meet mu pa me dem asu. Yo, yango bo shira koswa na share loss in TV. Bo shira. Hello. Hello. Good evening. Good evening. But you didn't baby akasevre. Me pacho, efe me kabrate me kazafi adeso nsa uma adeso. Yo, meet you. Mbajo afe me kampeza mi kanise unchire no. Meni aji upa because nyoma ekoso yebusi upa me kaim bredi na pape bia infa so ye papa ni aba ku kanse onu. So wan ye a be di se ye be ye. Aman cheche na kama kuma pa. Yangopo nshira. Mo de anebela program ni boy. Mbaso yo mate. Yemfa unko yangopo ni. Hello. Papa? Yeah, bro. Good evening. Good evening. Really, me ba mu prayer su kaka mu mai su kaka. Okay, etio. Papa, so bi ma na say yo. No ntino Nyankopon bie kwa ye de sampa bakase ne si wonde momoden so baba program ne bi. Ate. E program ke sie pa ye kono hunhum mu kwa so. Momoden de be wura mu bi. Ye be wie ne bia betete ama fe kwa wofra beto ama wate. Ate na soko ba mi duru on my fine fasa. Ye wo Wood Village. Into fre in Wood Village wa. Into ba si Bola Junction. Usi Bola Junction no afre ye number no 56 twato no. Okay. Don't fry be chere be why. Me pa che. Cuz o chana wo twe na empabo ne ba so body na brabi. Hello. Hello. Good evening. Evening, sir. But you didn't baby akasevre. The from Suffolk Coffee Davega, Suffolk Betchy near Parname, Maboko. Suffolk na say. Ya wana Suffolk mema money agma, money afachamena. You have a cat offer. You, that's money agma, Rabia much on the floor. You was off with that's a park. So food the baby, I don't know. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Also for Yankopo Shamo, you made the mama in Shapa, Shamo. Yeah, on shira on sapa. On shira pa. E binimo Abusua mu a waye na adwen se so no wanwu amfiri Abusua mu anya de a obi be ye. Anya sanketo o. Anya bete kwa. Ya ye mu be sisi amene wo kasa. Ko mi so bibi ma kese na aye basa. Yankopon ti ase.
nyankopɔn ti ase na se wutu ana mo so mo se obi wo abusuan na wo nipa no so wo abusuan so enye na adwen so obewu ma wo so mo ato Bomode na ba program ni boate na ye mfiri nyame no ompapa ne mama ye why ya o nyankopɔn ti ase nyame ni tumi nso che tumi bia. Hello. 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 Good evening. Good evening. But you didn't baby akase free. Me ba cho FM Berema me kase free am a com. Berema metie o. We so for ya was pa ya da wase. Mama ya inshira anadwi. Yeah. Na e pese Wednesday me ba ho ntino. Okay. Yankopon ya doma ye beba na ye ne mabubo maso. Yo meni ajon pa. Me se me da se pa. Think usual Wednesday be share. Hello. Hello. Good evening. Hello. Good evening. Hello. Metonka good evening. Fato mba program so. O so da yankasa, o so yankasa. So good evening. Good evening o. Fato me your friend me Rama me kase fitek. Metio. So for me tatie o pa nyame nhira no nkyerɛkyerɛ. Yankopɔn so nhira o pa. Me ye de nyame asese wo de waba na ye nyina ye tie wo bie. Nhira ne ayeye enkan. Nti we de me frɛ wo nhye wo nkura se nyame nkoso ara enka wo. Me da se pa de koso ara ti nyankopɔn. Program is me huwa Bomode aso baby. Yo papa. Okay. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening. Yeah, but you didn't baby akase free. Me kase Madina. Yo metio bro. The mania de Montreal no. Mania de pana program na osimo ye no Sunday comes with no. Yeah. Meet me no e bia na menya kwan amba da no but no e meet me aba. Yeah, no achu beat my bar. Okay. Beat my bar. Me patena mo number kase. Yeah, my number no eba the TV na so last somebody 56. Jere na wo baby a wo de baba why. Me patyo. Okay. Kristo nshira wo pa. Nti e fa wo frɛ fa wo twa to na fe announcement na ba na dia ba na wie. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening, everybody. Kristo adumboko. Nyame asum bi esun kanso. Enkan wo, odifo jo Italy. Yeah, odifo na bako there. Mo number we na me fra me bre. Times one time me kan. Yeah, me da se pa. Da se. Ni mo juma mo ye. Unshira wo so pa. Na mo ko so enye di nyam juma no. Nyam juma de ubi ya kama. Ya me ni je mo. Ni ko sem pa. Yo nyam juma mo da di ya no. Ya na me ko no bre. Then cry. Me tete mo pa. Yankopɔn nhyira wo difo. Nyame nhyɛ mo do. Amen. Nyame mamu ko so. Amen difo. O mamu yokudro ho. Amen. Ani tumi ne nkam ho. E mamu ntimi mpa asɛm ne mo nka. Amen. E fanya akra ne nyame mpom so ma akra ngulu nkwaje kwa. Amen. Tumi nti wo nhyira mo da. Amen. Udifo Joro no Italy wa ya de pa follow ye pa. We bia usuru Nyankopɔn pa. Di e be fa obi abala no so. Di e be fa no na fi hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening. Bacho we didn't baby akase free. Bacho me kase free Ablekuma Accra. Yo, meet your sister. Yo, na pacho mo program manage o pa na pese me quotation no, pacho pese mo susu bi o mama. Quotation no. Ai. Ya pon anu afre, wo se ya time na so nti ya pon anu afre number no. Number ba be da TV no ase. Nti wo Friday de nyina be ma wai. Yeah, nti yem for free bia biem. Kristo yadma ochina no pa. Kristo yadma ochina no pa e be sa be preachi. E china 6 am pepe. Meba loss TV loss radio. Ti mo hwe ma na adwi nyina no. Anadwi TV no dum no a e bo 5:30 sa fa to loss in TV. Radios fa to loss in radio 6.3. Channel pa 6 pepe me sa ofidi so. Me bomu ama na bo 7. Na fi ya ba na wie. Nti se na me de 2 wani mo no. Kristo ya adomo a ochina kwasie na wotwe ana omuni mpa abokase ne yedai e ba so giga mpa abo no omuni mpa abo Nyankopɔn se
ɛne ne mamini misrim so pa no ayɛ dɛn afiri mu soɔ the message a mede baeɛ wode to abrabɔ wa waa nanom deɛ ɛkɔ soɔ nti bɔbɔ ne sɛ kɔsiara wei ɔkyena no a wɔtwe ɔba bɛpiem ɛwɔ Kumase Sokoba Wood Village woba a wobɛnya baabi atena kama kɔpem sɛ yɛbɛwie program no a bibia nsie Nyankopɔn tumi wɔ hɔ nti ukwara bɛ nso yɛ mpabɔ tupa ukwara wɔ yɛ bɛkura wobɛtumi aba mpabɔ ansa na kɔsiara program kɛsɛ no ayɛ dɛ ahyɛseɛ nti number no ɛna da TV no ase ebia na wotie me radio nti mebobɔ kyerɛ wo 0243 81 97 ɛna 56 0243 81 97 ɛna 56 ntuma mo hwɛ TV no deɛ number no na da TV no ase no nti obia wotie me bia no fa number no obia bɛsɛ wo bampa bɔkɛseɛ no bibia fa number no saa number na wo fa na wo fra ɛbɛkyerɛ wo Kumase baabi a ɛwɔ nanso watumi aba ne yɛne wo nyinaa kɔ Nyankopɔn anim na afei nneɛma sesa na wabrabɔ tumi ayɛ nkɔsoɔ meda mo nyinaa mo ase mesrɛ Nyankopɔn asomdwe de ma mo mekyia Dr. Lawson Dr. Lawson mekyia no paa mekyia ne yere nso ne yere nkɔfoɔ di ne ho adanse papa menim no nanso nkɔfoɔ di ne yere ho adanse papa de Dr. Lawson yere mekyia wo paa Onyankopɔn nhyira wo afei Lawson tiefoɔ nyinaa so Onyankopɔn nhyira mo ɛsɛ Lawson TV the whole Ghana ana meboa wo mo ne honam mu nyinaa ɔsɛ ɛkɔ baabi ani no ɛkɔ baabi ani Tuesday no obia ase Lawson so ɔde aseɛ afa the whole Ghana nti yɛnya di kan ne yɛdi kan yɛkɔ yɛ no mu saa nti Kristo yɛ adom a ɔkyena nɔpa 6 AM pɛpɛpɛpɛpɛpɛ mo Lawson TV bɔmmɔden a na hwɛ me ne tie Nyankopɔn sɛ na bɛnhyira wɔkyena no a wɔtweɛ ɛne yɛhyɛ giga ɔmu nimpa abɔkɛsɛ no ase Onyankopɔn se Israel for ɛna na mamu ne Misrim so pa na ayɛ dɛ ɛsɛ ɛyɛ ɔhaw nti bra na prophet Jacob Beche mene asɔfoɔ mpanimfoɔ ɛka me ho adifoɔ asɛmpakafoɔ adwontofoɔ yɛbɛmini nso pa ayɛ dɛ afiri nipa so ɛnyɛ mpa bɔketewa bɔbɔ wo no bra yɛbɛyɛ wobɛhu sa mpa wo nipadua no asesa ɛkɔ tibia papam na afei wokɔ so aba ahyɛ Nyankopɔn di animonyam Kristo asomdie nka obiara nyame True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ɛhɔ na wobɛnya asomdwie ama wo kra. Abusua bi wɔ hɔ a wɔn mu nyini nkyɛ. Ebi wɔ hɔ a awɔre anim. Abusua bi nso yiedie abɔ wɔn. Ne nyinaa firidie. Wɔn nso abusua no emu nsɛm te sɛn. Sɛ wɔyɛ krado, sɛ bɔ woso ne nyinaa agu a. Wɔyɛ Gilgal Season 2. Omuni Empire kɛseɛ. Kɔmuni mu ni wɔ asase ne so bubu nkonnua. Ɛnanson Empire akɔmhyene ɛne Mega Watch Night a Tumi ni ogya di akyire. Ɛwɔ True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ne adinfo ahodo a wodi wani monyam, won Tumi ene won usra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary, Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor, Apostle Paul Ba, Kwaubi Bosu B District, Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor, Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet, Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet, Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch, Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro, Onyame nipa, Jumade nyina siri naso, ane Evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie, Sunday, 6, Ekosi Saturday, 12 April 2025, Anapa Nonkron, Ekosi Awia Nomyensa, Debia, Asemtre Daso, Yeyifi Joshua Nguma, Etie Enum, Niyimu Enkron, na Arade Kachre Joshua se, ene mamuni Misrim and Super Afrimuso, and until a friend Gilgal, the Bessie and Nayara, Kwasieda Yumreno, a deliverance session, and a Mega Watch Night no so, a Friday, 11 April, and Naju Nondu, Kosisa Diabechi, Shadow Suse, Jumadi Ninechi, Ukwada Biaso Yampaibo, Adano, Betel Asasiba Shaki, from 0243 819756, and now 0249 983311, Najin Shemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasa Sinisu Bubunkonia.